Hwan ene wo yɔnko? Ewiase yetimi hwan ene wo yɔnko? Die odidi a ɔma obi di ene wo yɔnko. Die asɛm to wo ɔbɛboa wo wɔne ne wo yɔnko. Enipa bi a wodi ne kɔ sukuu na wɔbata wo ho pa wɔne ne wo yɔnko. Anaasɛ enipa bi a woni wo ka wasum asɛm wɔno ene wo yɔnko. Unua bi a ɔbata wo ho a empo no woni timi di nkɔmɔ ɛkɔ akyire no ɔno ne wo yɔnko. Ana wo kunu ene wo yɔnko. Wo yire ene wo yɔnko ana. Hwan ene wo yɔnko? Emra asɛm to wo de ɔbɛboa wo na ɔbɛtaa wo akyire no ɔno ne wo yɔnko. Anaasɛ empo no ho kyere wo na wo hia mmoa no. Die ututu mmirika ɛkɔpɛ mmoa no de brɛ wo no ɔne wo yɔnko. Asɛm wei ɛkae me ɛyɛ nkwadaa bi a wɔkɔbusa wɔn kyerɛkyerɛni asɛm koro yi a wɔbusa no sɛ hwan ene me yɔnko? Asɛm a nkwadaa ebusa yi ɛma ade kyeeɛ no teacher ni anaasɛ ɔkyerɛkyerɛfo yi ɔba no okura aboduaba mmiɛnsa ɛwɔ ne nsam. Ɔde saa aboduaba mmiɛnsa yi ebegu hɔ sɛ enka nkwadaa no nhwɛm na wɔnkyerɛ no nsonsoyɛ a ɛda saa aboduaba mmiɛnsa ntam. Nkwadaa yi ɛfa mmere bebree sɛnka obehunu aboduaba no mu nsonsoyɛ nanso wɔanhunu. Yei ma nkwadaa yi ɛka kyerɛ ɔkyerɛkyerɛfo yi sɛ wɔmmoa wɔn ɛfiri sɛ ɛden sɛ obehunu emu nsonsoyɛ. Ɛyampa ɛfiri sɛ na saa aboduaba mmiɛnsa nyinaa ɛsɛ. Wɔn anim dua ɛsɛ. Wɔn honam dua ɛsɛ. Empo etire gu wɔn tiri soɔ na ɛyɛ korɔ. Ɔkyerɛkyerɛfoɔ yi ɛka kyerɛ nkwadaa no sɛ ɔmfa nsuo mmra na nsuo no ɛbɛboa wɔn ama wɔahunu nsonsoyɛ a ɛda saa aboduaba no mmiɛnsa ntam. Nkwadaa no de nsuo no bae na monhwɛ de esiiɛ. Emra a nkwadaa no de nsuo egu aboduaba a wodi kan mu no wɔn de fa nasom. Wɔn hu sɛ nsuo no afiri n'anum mu apue. Deɛ ɔtɔ so mmienu nso wɔn de nsuo afa nasom saa. Wɔn hu sɛ ɛfa naso foforo no mu apue abɔnten. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa wei deɛ wɔn de nsuo egu naso mu no nsuo no ampue bio. Ɛhɔ ɛna ɔkyerɛkyerɛfoɔ no ɛbɛkyerɛ wɔn nsonsoyɛ a ɛda saa aboduaba no mmiɛnsa ntam paa yie. Muntie nkyerɛkyerɛmu a wɔde maa wɔn. Aboduaba a wodi kan ampa wɔn de nsuo egu naso mu ɛfa n'anum apueɛ. Saafoɔ yi ɛyɛ nipa bi no mu a wuntimi ɛmfrɛ wɔn sɛ wo yɔnko ɛne wɔn. Na mmom wɔn yɛ wadamfo. Ɛyampa ewiase obiara betimi ayɛ wadamfo nanso obiara ntimi anyɛ wo yɔnko. Ɛnam sɛ saafoɔ no ɛyɛ wadamfo na wɔn nyɛ wo yɔnko nti wasum asɛm a woka kyerɛ saafoɔ no eduru mpɔmpɔnsoɔ bi a woyi ɛde bɛto abɔnten ɛma amanfoɔ adwodwo. Saafoɔ yɛnka yɛsum asɛm ɛmfa nkyerɛ wɔn ɛfiri sɛ wɔn ho kyerɛ wɔn mu a wasum asɛm no wɔn bɛtɔn ɛde agye kakra di. Saafoɔ yi sɛ wonni hɔ a nsɛm a wɔn boro so ɛwɔ w'akyi no ɛnyɛ nsɛm kumaa. Empo deɛ wɔnkaeɛ saafoɔ no ɛboro so ɛka sɛ mpo waka
Saafo yi sɛ ɔmo ba wo nkyɛn a wɔmo de nkɔfoɔ ho nsɛm na ɛba ne nyinaa mu no ɔmo pɛ wɔnum asɛm atie enti na ɔmo yɛ saa deɛ yi wɔmo nyɛ wo yɔnko na mmom ɔmo yɛ wadamfo. Saafo yi ɛnam sɛ ɔmo ni ɔdɔ ne tema biara ɛmfa ma wo nti mpo wataade a wohyɛ no ɛyɛ wɔn tan. Obi bia wobɛyɛ wɔ asase so bia no ɛnyɛ wɔ ɔmo fɛ nanso w'anim deɛ ɔmo sere kyerɛ wo w'akyiri asɛm ɛna sɛ yi. Saafo ɛnyɛ sɛ wonhu wɔn o wohu wɔn nanso asɛm bi nti ɛna watwentwɛn nneɛma so. Tie me na yɛnkɔ deɛ ɔtɔ so mmienu na yɛnhwɛ wɔn nso sɛdeɛ teɛ. Aboduaba a wɔtɔ so mmienu no ɛyɛ ampa yɛde nsuo no agu n'aso mu. Saa aboduaba yi deɛ nsuo no ɛfa n'aso foforɔ mu epieeɛ. Saafoɔ yi ɛyɛ saafoɔ bi a wontumi ɛnka sɛ ɔyɛ wo yɔnko na mmom wobɛtumi aka sɛ ɔyɛ w'adamfo. Ɛsiane sɛ wo ho kyerɛ wo a wɔni mmoa biara de ma wo ɛyɛ saafoɔ yi. Na ade papa biara a ɛwɔ ho biara nso ɛyɛ ade bɔne ɛma wɔ mo. Mpo mmerɛ a wo ne saa nipa no aka wasɛm a ehia wo no ade kye na wo saa bebusa ne bie mu a wɔsan busa wo sɛ ɛna ano asɛm bɛn na wo kaayɛ. Kyɛ sɛ ne wura fi ɔnwene wo ho. Mpo na ka asɛm a woka kyɛ na yɛ wo dadwene kɛseɛ paa o. Nanso wɔmfa nyɛ asɛm biara ɛfiri sɛ ɔdɔ ketewa baako mpo onni de ma wo. Saa nipa yi ɔmpɛ sɛ ade papa biara mpo ɛbɛba wo nsɛm. Sɛ wokɔhyia aberanteɛ bi na wo se onipa a wonni di nkɔmmɔ no ɛno nti awade a aberanteɛ no pɛ so wɔ wade wo wokɔsi no nyinaa de akyerɛ no a obɛtumi ahwɛ aberanteɛ no soro ɛne ne fam na waka ne ho asɛm bɔne de akyerɛ wo. Nsuo bi a na nyɛ saa na aberanteɛ no teɛ. Wodi saa nipa no akyi a wawadeɛ ɛbɛbɔ wo. Ɔmpɛ wasɛm ɛno nti ɔnyɛ wo yɔnko. Sɛ wode ne ka wasum asɛm a ne nkyerɛ sɛ ɔyɛ wo yɔnko. Saa nipa yi wobɛtumi kura mpo apɛ mmoade ama no mmerɛ a ne ho akyere no mpo sika bi na ne wɔpɛ wo ɛmmoatumi anya ahotɔ wobɛtumi kura akɔbɔ besia de abrɛ saa nipa yi nanso besia wokɔbɛbrɛ no ɔntua ɔbɛma sika no ayɛ wo ka. Enti wobɛtumi afrɛ saa nipa yi sɛ ɔyɛ wo yɔnko. Dabi da aboduaba wɔtɔ so mmienu ne su ɛno no esu no dɔɔso bebree nanso meka yi no wankasa wahu esu a ɛwɔ saafoɔ yi mu. Aboduaba wɔtɔ so mmiɛnsa ampa yɛhu sɛ mmerɛ tikyɛni no adi nsuo no egu n'aso mu no mpie baabi biara bio. Ma menka nkyerɛ wo saa enipa yi ɛyɛ nipa bi a wote wɔn so a sɔre ɛfiri sɛ wɔn ho ɛnna. Ewiase yi enipa papa ho ɔna wo. Saafoɔ yi ɛna yɛtumi frɛ wɔn sɛ yɛayɔnkofoɔ ɛne wɔn mo. Na ɛnyɛ ayɔnkoɔ bi akɛkɛ saa. Ne mmom yɛtumi ka sɛ wɔn yɛ yɛyɔnko brɛboɔ. Ɛfiri sɛ woka wasum asɛm ɛkyerɛ no a ɔmfa nto dwa. Abere biara ɔpɛ sɛ wɔboa wo na wo nso woduru baabi a ɔno aduru. Wasɛm bi na abɛka akyerɛ no asɛm no yɛ asɛm a ebu aba mu paa nanso sɛdeɛ aberante anaa ababaawa bɛsi bi asere akyerɛ wo na wahyɛ wo nkuran no ɛma wo ho mmoa ɛsɔresɔre na ɔhu sɛ ampa mahyia nipa a ɔboa me ɛwɔ asetena mu. Na saafoɔ yi ɛtɔ da bi a ɛnam sɛ yɛkɔ wɔn mo nkyɛn a wɔn mo ntumi mmoa yɛ sika mu na adwene ne nyansa ɛna ɛtɔ da bi a wɔn taa de ma yɛn nti yɛnim sɛ wɔn nyɛ papa. Nanso ma menka nkyerɛ wo ɛnyɛ sika nko a ɛna yɛ mmoa. Ɛtɔ da bi a ɛfutu a wɔde ma wo no nso no ehia wo na ɛboa wo bebree ɛwɔ kwan bebree so.
Mini a wutie me. Hwan ene wo yɔnko. Hwan ene wo yɔnko. Efiri na ekoi. Bomode se wo beye nsakire wo nipa bi a wo de wo nsasi wo bo eka se wo moye wo yɔnkofo emu. Awo se wo hya ase na wo ye nsakire efiri se enipa bi wo hɔ a wo mmoa wo nyansa mu, wo mmoa wo adwene mu, wo mmoa wo esika mu, wo mmoa wo hwee mu. Nanso wo mafutuo na ade bobra. Minua ma woni na hɔ. Efiri se ene na ebia wutie na futuo na amfa asɛm amrew. Nanso akina bi no baabi a wakoda no wanhwɛ yi a ompɛ. Adamfo a wotimi mpo efa wachi ene wokunu atwempena. Saa dipa yi na abata ne ho. Adamfo a ade ebe wasetena mu a na opore ade afiri wo ho. Saa dipa yi na abata ne ho. Minua ewiase enye wona ye ne won hya ase nya na ne won bukwa wie. Akoye se ahyɛn anasa kaa atu afiri eye kumase na ekɔ nkran. Ade kyi a kaa bebre enetu na enam eye nkran kwa so. Nanso ye ne nyina ene kodu nkranman mu. Ebi wo hɔ a ɔkɔ nkwansiri ba akɔpɛ na hoɔden abra na wieye onkɔ bio. Kaa no na wieye ano no empo na hoɔden mpo onsi bio. Ebi nso de wotimi kɔ nkwansini bebre nanso akakakra emu okodu nkran no wotimi ekɔhwe ase ema watete epansam. Ekyere sɛ ewiase nyi wona ene won hya ase ni nyina ene won kɔ wie. Ka bebre wo esu ene ban ya owo haw bebre a omnam mu ansana empo wafiri eye kumase de adu nkran. Sa pepepe ene ni patie. Hwo ho yie tutu wanamo yie fa wani to fam fa wasoto fam ne hunu se enye nipa bia ene wo yɔnko. Meda wase bedin edi teacher Opoku. Bomodin se ubedi machi e wo YouTube e wo abra wo bo teacher Opoku na yetu ye hofo na yesua bebre empo abebuo ene de keka ho saa nyinara. Teacher Opoku mene amanfo eche bomodin se wonso obegye wo chefa. Wokɔ eye Facebook nso a akan Proverbs obehu teacher Opoku wo hɔ. Ɛna afi TikTok nso teacher Opoku Hwan. Meda wase bɔ ho ban hwɛ ho si yie nyame yɛ adom a na wɔtwe sɛne yɛbɛsan ahyia. Ɔsorosoro Nyankopɔn enka wo ho. Makrao. Bye bye. Wedini mama ye,